da wasi Ebra Dinya Kobo Yeda wasi Ebra Yo, and Sammy, Yabom Pie. Asa for Rade, a day in our second Emma Woodin, said Rade, Arian, so, or the Yako, or the Abba, and then so, or my baby were him. And say a ben so, when I'm a dominant Mobroso, Becasach, and free as I am corner, near corner one walk in Cassimu. And that one said, and whenever the years would him. Amen. I'm trying to entrust. The young upon us said, Rade, I adom na and then also, in Ayasa, Ben young upon us, Biu. I'm saying, Yakasa, Efa, and Pabon. And Pabon was some, those be brave. Now, the Rade Bedarati, I see him from Guduka Crano. Now, Ediaquisi. Now, Pabono, I can't want some no. And ye be I can't, na Ediagua Gunimu. Na Ediatuho. Nimo Ebibia. Edi juma empabo huhia pa se obia ene ne nyankopon ebedi enkita ho ehia pa nene so ye hwe why some prayers are not answered, ne pese ye hwe di ntia empabo mu bi humuaye emma di ntia empabo eho emuaye bi ana empabo mu empabo ho mo ebi a emma na ebe se hwe ho asem empabo aye bono ebi ho mo aye di nti aya na emma no na ini kan nti ase se di nti a empabo ebi eho emuaye emma no eye nema mienu empabo aye bono yeni nyankopon na kasa. Yes, we don't go ho adie afi ne nchai na ye ka ruade tia na de no de amaye enso ye ka enso du me bi a emma ansa no emma ena ye chire mu achire mo se ba empire bo hu mu aye emma no ejina enema miye no so ba ko ejina se nipa no a obo mpaye no ne ho nte awo nyankopon anim nipa na ankasa na wo mpaye no Awurade mfa ne mugya ento no onye nyankopon oba onyankopon mu enim no but obusade bi na ode ko nyankopon anim asem bi ato no wate se nyankopon eye ehumoboro nyankopon owo odo tini ha obi a owo mu no oka ho asama chi nyankopon nipa no yente ne ho emfire ne bone ho enso wo se nyankopon obi bi sa nipa no wo mpaye no ne mpaye bo no enru nyankopon anim sa mpaye bo no nso no emuaye nso emma na ene de nyane ho ase na meka so kan Proverbs 28 verse 9 wase de wi na so free emretie ho no ne mpaye bo mpo ayachi wade tie wo chi wade mpaye bo ho abom na bo prayer mpaye bo bi wo ho a abade chi kura nipa on person na so betie onyankopon asem na oyi na free nyankopon asem tie ho no na de sere de ko de ko nyankopon anim sa de sere de no kura no onyankopon chi kura sa ne rade aka Proverbs 28 verse 9 ti yehu ba ko no enti ba de ma mpa bo hu moye ma bi ne sai nipa no ne ho nte ti ne mpa ba wo bo no enko nyankopon nchai enuru nyankopon so na emuaye nso aba ena ewo ba ko nso se ebi ampa bo no ba ko de eko heaven eduru nyankopon so adesede no sa nipa ne request no akonya nyankopon aso nyankopon ate nanso bibi nti nyankopon angrante wanso mpa abonu mu enye se nipa no wo bɔ mpae no ne ho te osuro nyankopon idin ewo nyankopon ngoma mu
awurade agye no ɔsom nyankopɔn daadaa onyankopɔn locate no baabi a ɔwɔ biara locate no sɛ ha na ne ba yi ɔwɔ nti ɔde biribiara brɛ no a ɔnyera sɛ ɔbɔfoɔ bi mmra bɛboa no a anaa nhyira bi ɛna ohia a mmerɛ biara no onyankopɔn locate no saa nipa no wɔtene nanso adeɛ no ɔwɔsrɛ fi nyankopɔn hɔ no biribi nti nyankopɔn ɛnsɔ n'ade srɛdie no mu na sɛ ɛba ne saa no a yɛa ne mubi wɔ hɔ a deɛ nipa no hwehwɛ no ɛyɛ sɛ nyankopɔn ne mu onyam ɛna nipa no ankasa nso no dume bi nso adeɛ no a wɔwɔsrɛ no nso no ɛmmoa no but ɔne deɛ ɛnam sɛ yɛ limited na yɛnim na yɛdeɛ hia ne sɛ yɛabusa adeɛ no onyankopɔn nyɛ ma yɛ no sɛ ɛkoduru onyankopɔn nkyɛn a ɛno onyankopɔn no ɔnyɛ saa adeɛ no ɛmma saa nipa no ɛyɛakyerɛkyerɛ mo nso mmɔ ho sɛ mpaabɔ biara no sɛ ɛho mmuaeɛ no a ɛbɛba no aida sɛ ɛbɛhyɛ nyankopɔn no a ɔde mmuaeɛ no ɛma wowɔ no anim onyam anaasɛ wankasa nso a wɔyɛ adeɛ no ama wowɔ no wo nso ɛbɛboa wo nti nyankopɔn yɛn mpaabɔ a yɛbɔ nyinaa no awurade ebu ɛho atɛn na ohunu sɛ ɔyɛ ma wo a ɛmmoa wo a ɔbɛgyae obu ho atɛn hu sɛ adeɛ meyɛ ma meba yi a ɛmmoa no ɔbɛgyae ɛde sɛ ɔba ɛne ne gya ɛwɔ hɔ ɔno deɛ ɔhu akyirikyiri kyɛɛ ne ba no saa ne nyankopɔn nso ɛntam deɛ no nso ɛteɛ ebi a na obu ɔkora no ɔpɛ dwuma bi na wabɔ ho mpaeɛ a sɛ ebi a nka ne nsa bɛka but onyankopɔn hu sɛ adwuma no ne nsa ka a ne nyamesom bɛsɛe nti obi hu ana mpaeɛ no a wɔrebɔ no ho mmuaeɛ no ɛmma onyankopɔn hu n'akyirikyiri sɛ asɛm asi saa adeɛ wei mede ma no a ɛbɛa akrakora wɔnsom me sɛ wɔsom no no ɛho hia no kyɛn sɛ ɔde adeɛ bɛma wo wɔ na ɛbɛsɛe wo wɔ momɛmfa nhyɛ adwene mu saa ka obi hu sɛ bi nipa no ɔnya mmerɛ koraa ma awurade ɛnɛ koraa nka yɛhyiahyia mu yi wɔkɔ ha ɔfa ɔni ne ho adaagye koraa ɔde asɔre koraa yɛ dɛn mpaabɔ koraa fo wɔde yɛ dɛn bɛn ɛno onyankopɔn hu ne saa yɛ na mpaabɔ no ɛho mmuaeɛ no ɔntaa ɛngrante wohu sɛ yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa no so nanso na wieɛ no na ɛyɛ owu akwan biribi hɔ a ɛtene ɛwɔ w'ani so paa ba na wieɛ no ɛyɛ owu akwan ɔkaa Proverbs 16:25 wa mebusɛm 16:25 ɔsɛ ɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa no so nanso na wieɛ no na ɛyɛ owu akwan amen nti adeɛ biara no a wohu sɛ yɛn abrabɔ mu koraa no yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a yɛbɔ ho mpayɛ paa sɛ wurade ma me nsa nka wɔne gye ho paa na nka asɛ ho hia paa but ɛbɛwi ase no ɛmmere bɛba no ho sɛ saa de wɛsa nka nyaa nkanyɛ koraa ebi na asase bi na akɔtɔ anaa biribi na nka wɔkɔpɛ akwan bi na nka wotuo na wobɔ mpayɛ paa sɛ wurade hu mɔbɔ wurade hu ma me nsa nka saa de wei na ebi a abɔkyerɛ ba mu a wɔn nsa ade no koraa no na akyerɛkyerɛ paa no wɔn sɛ yee saa deɛ wei nsa nka me nyaa nkanyɛ wɔn sɛ akyerɛ na wɔn hu sɛ wɔn nyaa nkanyɛ o na onyankopɔn deɛ ɔdi kaa koraa hu agya wansa amen nti onyankopɔn no saa abere onyankopɔn tie wo ankayɛ anaa but wɔn sɛ saa abere nso wɔn abere dendenden nso onyankopɔn ɔdwene yɛn ho onim deɛ ɛyɛ ma yɛn deɛ ɛbɛboa yɛn ɛne deɛ ɛmmoa yɛn nsɛ ɛwɔ bu hɔ koraa no a na ɔsɛ ne padma kyɛdeɛ spiritual gifts na me de ɔde ayɛ nyankopɔn adwuma sɛ deɛ ɛbɛ nyankopɔn adwuma bɛtumi akɔ soɔ bia ɔpɛ bia sɛ nyankopɔn yɛ adma kyɛdeɛ gu ahodoɔ miracles healings ɛne word of knowledge ne nneɛma bebree na wabɔ ho mpaeɛ onyankopɔn nim sɛ saa nipa wɔde ma no paa afei ebi yɛ sɛ kɔ abaabɔ koraa wɔnkae afei bi si nko ano wɔpɛ baabu yɛ kɛseɛ kyɛn adma kyɛdeɛ biara nyankopɔn de ma para afei bɛwi aseɛ no na afei ahomasoɔ ne ahantan ɔbɔ mpaeɛ koraa ɛde nsa to obi so ama ne yadeɛ afiri akɔ nti afei ɔkɔtena sɔre na afei ɔbɛyɛ hyɛ mmara bi na afei deɛ afei koraa no ɛnam sɛ adom no a ɛdɔɔso bebree no ara nti no ɔbɛ sɛ nipa koraa nsom no afei no ɔbɛyɛ ne ho nyame bi ama nipa bi asom no onyankopɔn hu sɛ adom akyɛdeɛ no ɔde ma wo na ɛmmoa wo na ɛmma wo ntumi nyɛ deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ a ɔmfa ma wo amen
Nti yɛne na Nyankopɔn nanam a yɛne nante ɛwɔ ɛnokure mu na Onyankopɔn ɔdwene yɛn ho paa yie paa nipa sɛ na wɔde ma ase a ɔmuhu sɛ Nyankopɔn ɔdwene ɔmo mpagya mo nsɛm amehwɛ good ti Nyankopɔn ɔdwene yɛn ho otie yɛn mpaebɔ yɛ obusadeɛ bi ne yɛde kɔ n'anim a ɔyɛ ma yɛn na obusa sɛ apostle na ɛbɛyɛ na yɛbɛtumi ahu sɛ mpaebɔ wei Onyankopɔn ɛma yɛn ho mu ayɛ ana mpaebɔ wei deɛ Onyankopɔn bɛka sɛ no ɛbɛyɛ na yɛbɛhunu ne nyinaa no Awurade asɛm ɛnyɛ yɛkuo mbɛhwɛ Nyankopɔn asɛm ni ahwɛ sɛ nti yɛbɛhunu sɛ mpaebɔ wei deɛ ansamba na agya ɛna minya abɔe adeɛ mpaeɛ a mɛbɔ yi minya ho mu ayɛ nti ɔsɛ migya ho bɔ praise the Lord yɛbɛhwɛ sɛ saa na teɛ anaa anaasɛ ebia ne nyɛ saa na teɛ na ɛno nso yɛnhwɛ ɛno nso yɛ na agyina nneɛma bɛyɛ mmienu bi so nso so baako ayɛ sɛ ebia one Onyankopɔn ɛnam yikyerɛ so anaasɛ adiyɛ so ebɛtumi ama ɔhunu sɛ mpaebɔ wei deɛ ɔnsom he will not grant it ɛho mu ayɛ deɛ ɔmfa adeɛ a wɔsɛ no deɛ ɔnsom ɔnam adiyɛ so adayɛnso so yikyerɛ nneɛma bebree no ara so ebɛtumi ama wɔhunu ɛno nso baako no amen bɛkɔ no nyinaa mu deɛ ɛtɔ so mmienu nso ne sɛ ayɛ dan sɛ adeɛ no a wohia no a wɔbɔ hɔ mpaeɛ no ne berɛ twam deɛ na nka wode to Nyankopɔn no anim no nti yɛwɔ bi ɛfɛ no expire prayer obi wam sɛ when does prayer expire ɛberɛ bɛyɛ na mpaeɛ ɛtwa mu yɛsɛ yɛwɔ expired prayer hɔ mpaebɔ bi hɔ a ɛtwa mu ɛte sɛ deɛ wɔkɔtɔ duro anaa aduane bi ne akyerɛ expiring date agu ho sɛ ɛberɛ wei no aduane wei wodi a nyɛ ɛtwa mu mpaebɔ nso no ɛnso ɛtumi twa mu adeɛ no a wode si w'ani so no a wobɔ mpaeɛ ase Nyankopɔn so ɔnyɛ ma wo no ɛberɛ na wohia saa adeɛ no atwam nti ho mpaebɔ no wommɔ bio ho nhia wo bi atwam ɛno kyerɛ sɛ Nyankopɔn mpaebɔ no wantie wansom no no mohɛ no nso wɔnsom no ebi yɛ bɔne nti ɛna ebi wɔ nso a oyie ɛne ɔno Nyankopɔn ne munyam nti ɛna wɔnsom ɛne wɔn a bɛtumi ahunu wɔn sɛ nti me koraa mɛtene Nyankopɔn anim anaasɛ mɛntene Nyankopɔn anim wɔn nso bɛtumi ayɛ gyaagye bi ɛwɔ abrabɔ mu na tumi aboa wo amen yɛse ebi a obi hɔ a na ɔbɔ na adwuma bi ho mpaeɛ sɛ ebi a ɔbɛkɔ interview bi na wɔ sɛ Nyankopɔn sɛ bade adwuma mi kɔ mi yɛ mfa me to ɔbɔ ho mpaeɛ a ti date no so ne yɛfrɛ interview no na ɔkɔ ne yɛmfa no a mpaeɛ no ayɛ spy adwuma no yɛafa nipa no awie na adwuma no a wɔkɔpɛ no yɛafa nipa no awie deɛ asɛ ɔntimi nsa a adwuma no ho mpaeɛ bio sɛ police na akɔpɔ o sɛ army na akɔpɔ o sɛ bank adwuma na akɔpɔ o sɛ adwuma biara college na abɛsɛ wɔkorɔ sɛ nursing training o anaasɛ adwuma hodoɔ bi a school na abɛsɛ wɔkorɔ na wɔbɔ ho mpaeɛ sɛ yɛmfa wo wode asi w'ani nso na wɔbɔ mpaeɛ no ɛberɛ no soeɛ no wokɔeɛ no yɛamfa wo nti mpaabɔ no atwam anaasɛ ntwaa mu mpaabɔ in general deɛ menka mpaabɔ nyinaa wo mmom specific prayer no a adeɛ pɔtee no a wode si w'ani soɔ no ɛho mpaeɛ no deɛ atwam obi ɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sɛ ne yere nyam wɔpɛ ɔbaa wɔsɛ Nyankopɔn sɛ ɔma ne wo ɔbaa wɔn bɔ mpaeɛ ɛna afei ɔbaa no nyinsɛeɛ wɔn kɔyɛ test no na wɔn sɛ ɔbaa no nyam bɛrima a mpaabɔ no ntwaa mu ɛsɛ ayɛ spy no nti wɔn ntoa so bio deɛ wɔhwɛ no ne nsa anka saa na obi nso pɛ bɛrima a ɛteɛ obi ɛpa wɔ ɛsɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn ɔyɛ ɔbaa ɔde ɛsɛ ne sɛ Nyankopɔn ma ne ngɔ sɛ Nyankopɔn wa wɔbɔ mpaeɛ goso bɔ mpaeɛ na ebedu point bi no na ɔsi ne bere atwam na ɔwura mo ne pɔso mu deɛ a saa nipa no ne mpaeɛbɔ no ɛto atwa nti afei yɛkasa mpaeɛbɔ twam a nipa sɛ na wɔde ɛma ase ɔmo te aseɛ mpaeɛbɔ yɛsɛ etumi yɛ de etwam na ɛna yɛwɔ sɛ obi koraa ɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sɛ ne yere koraa ɛkɔ awowɔ so Nyankopɔn mesrɛw soɛ ɔbɛyɛ yi ani abere ɔbɔ mpaeɛ na sɛ ɔkɔ awowɔ no so na ɔkɔwo na ebi a ohia ba dendenden na ne nsa anka ne ba no a mpaeɛbɔ no ntwaa mu atwam ɛnyɛ sɛ ɔmmɔ mpaeɛ mfa awowɔ ho bio na mmom deɛ ɔde si n'ani soɔ no deɛ aspy amen nti yɛhunu sɛ mpaeɛbɔ
etimi twam anaasɛ ntimi ntwam mpaabɔ sɛ mo bi etimi twam anaasɛ ntimi ntwam etimi twam mpaabɔ no nsa adeɛ no a wɔhwɛ no ne bere no afei ɛho ehia wo bio ana ade na twam nanso ade baako ani ka ante ase sɛ ɛwɔ sɛ nya gidie ɛwɔ mpaebɔ mu abre bia wo bɔ mpae bia no nyamu gidie abre bia ɛbɔbɔ Nyankopɔn mpae bia no sɛ nipa no wodi si wani so wo bɔ mpae a nya gidie paa yie ɛwɔ mpaebɔ mu gidi sɛ ɛbɛyie na mpae bɔ na wo bɔ no Awurade betie nya saa gidie no Nyankopɔn mpa obi ɔbɔ mpae a oni gidie sɛ Awurade betie yenya gidie sɛ mpae na yɛbɔ no Awurade betie mom yɛ nyini sɛ enye yi a ɛbrɛ no na bɛkyerɛ ɛbrɛ no na bɛkyerɛ o sɛ enye yi a wo de Nyankopɔn na mpaabɔ hu muayɛ na dia mpaabɔ yɛ bɔ nyinaa no ɛho muayɛ de Nyankopɔn dia te ɛho ni mu nyame yɛmfa ma no enya kɔ ne nkyɛe a ɔno na ɔbɛyɛ wo de wontimi hu sɛ mpae na wo bɔ no ɛbɛyɛ ana enye yi nti wo de ne sɛ wɔ se adeɛ bi a mbɔbisa no mpaabɔ bum bia munyini sɛ mobɛnya na moanya saa na waka kyerɛ yɛn amen ti yɛde gidie ɛkɔ Onyankopɔn anim ne agye biribi afi Awurade hɔ Onyankopɔn na bedi saa de sɛ asɛm na aba m'anim no ɔna bedi saa de sɛ mpa ɛwei metie ana wo mpa ɛwei no mentie enya kɔ ho a wonka decision no ho ɔna bɛtake decision sɛ adeɛ a wɔde ato m'anim yi mɛyɛ ana menyɛ wonka ho wo de ne sɛ ka kyerɛ ne sɛ mɛgya na wo wakoa ne me som wo Awurade adeɛ wei na mehwɛ firi wo nkyɛe wo de ne sɛ o Nyankopɔn na so ate at times no nso no ebetuma kan sɛ Awurade ne pɛnyɛ hɔ kan Yesu kɔbɔ mpaeɛ no ɔsɛ agya makuruwa yi ensa me ho owuwe ma no mpare me nanso deɛ me kan deɛ wo pɛ na ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ deɛ me pɛ na sɛ nso kuruwa yi nsa me ho deɛ a na ɛwɔ sɛ menom deɛ a ɛna menom deɛ wo pɛ deɛ mɛyɛ saa asɛm yi ɔwɔ amanehunu kɛseɛ mu paa nanso no ɛnyɛ sɛ ne pɛ ɛnyɛ hɔ ɛwɔ anyanya nie mu nyɛ sɛ yɛkɔbobɔ saa mpaeɛ Nyankopɔn deɛ wɔpɛ nyɛ hɔ na akɔyɛ ne pɛ nyɛ hɔ wɔ anyanya nie bi wɔnye ne nti wɔnye mpaeɛ na wɔbɔ ne nti wɔka saa deɛ ataatoɔ na amamu a ɔwɔ sɛ Nyame pɛ nti na ama na amamu nyɛ saa o deɛ ɛka kyerɛ mo nyɛ saa o deɛ ma mo ɔhunu sɛ nyɛ sɛ bi a mpaebɔ no Onyankopɔn na de saa deɛ timi dɛm de ato Nyankopɔn anim a wɔde Nyankopɔn pɛ ne wɔnyɛ nyɛ saa na yɛka kyerɛ mu o ɛnyɛ saa mo hwɛ ne yie nipa sɛ na wɔde ama sɛ yie amen nti yɛn hɛ no nso paa yie paa nti anyɛ nie etwa mpaabɔ mu doubt cancels prayer anyɛ nie so obi bɔ mpaeɛ ɔmfa ne gyidie ntaa mpaabɔ no a wɔbɔ n'akyi a mpaeɛ no ano asɛe no nti mo yɛmfa gyidie ebi a afei deɛ another afei deɛ yɛ relax no never relax and say if it is the will of God he will answer it or relax no can say if it is the will of God he will answer it who told you yes one relax oh say Nyankopɔn pɛ nko ade a ɔbɛyɛ na wate atena ɛntentena nka sɛ sɛ Nyankopɔn paa ɔbɛyɛ nyɛ saa na mmom sɛ mpaeɛ no nso no ɛkɔ Nyankopɔn anim a ɔbɛyɛ na mmom ɔbɛbu ho atɛn ansa nti wodi ɛne sɛ wodi gyidie na ɛbɔ ɛntentena o mommeyɛ ntentena amen wotetena a ɛno ɛyɛ mmerɛyɛ ɛsɛ yɛ serious yɛmɛ yɛ ne bere paa yie ɛwɔ mpaebom ne yɛbɔ mpaeɛ obiara bɔ mpaeɛ Nyame bɔ ɛbɛhwɛ tumi a ɛwɔ mpaebɔ mu ɛno mpaebɔ tumi sɛ sa nneɛma bebree mpaebɔ tumi sɛ sa nneɛma bebree troubles bebree no a bɛtumi atwa yɛn ho ahyia na sɛ yɛma yɛn ne bere ɛwɔ mpaebɔ mu ne ne Nyankopɔn kasa a mpaebɔ ɛbɛyɛ ogya na hyɛ nneɛma bebree no abere nneɛma bebree no ase ama yɛn amen nneɛma mmienu yɛhwɛ ne nhwɛ suo bi wɔ Bible mu ahwɛ deɛ Awurade bɛka kyerɛ wo sɛ mpae wei deɛ mentie ebi wɔ hɔ a Nyankopɔn yɛ saa na ebi wɔ nso a ɔnka nkyerɛ wo sɛ mpae no ɔntie but ɛbrɛ no twam nti wo ankasa wo sɛ mpae na wɔbɔɔɛ no ansa ama ɛno nso ne nyinaa wɔ Bible mu ne kan bi Bible no hwɛ adeɛ kakra Elijah First Kings chapter 19
First King chapter 19 will be a Bible no enko na yenkenkai 19:4-8. E begin ka akra bi e wo ho 4-8. Na ono de onante esre so da koro kwan na okotena asese bi ase na osre ma ne ho se anka wongu na okan se ayeyie afi awurade fa mekra na menya nsene mejanom na ode ne ho eto ho sese bi ase na hwe obofo ebeka no na okache ne se sorry didi na ohwe na hwe na ofam a wato no nyasana maso no ene ensu kuruwa esi na tifi na odidiye na onomye na oto ho dai na ewade bofo esa beka no penum se sorry didi na ekwa no eware ma papa na osori didi na onomye na onante aduana ahoodin mu ne koduru Nyankopɔn bepo Herob ho adaduana awia ene anadwo. Praise the Lord. Hase Elijah obompa yesa nka Nyankopɔn ehu ne mobod se nka ebia he might die nka se Nyankopɔn emanengu samira no na Jezebel peneku no na trouble na mu na nya sam getoa no why confuse man pa yie pa ti ne yese ene man na ha no na dɔɔso odi for Elijah enti afa okoduru edua bi ase no ene wo bom paye bi Nyankopɔn ka kire Awurade afa jemekra Awurade mamingu Awurade jemekra na menya nche meja. I'm not better than my fathers. Menya nche Abraham nom, menya nche Moses nom, menya nche Samuel no mafa Awurade mesro jemekra. I am adesrede. Praise the Lord. Yesi munyina ayede baya adesrede nanso yenhwe ha sei no odi sa asem ntu Nyankopɔn no se Nyankopɔn enye ne kra no ye be se Nyankopɔn je ne kra na so wa anye yesi ebe no akire ha sei ne munsua Elijah die ya ye kan ho asemi ye de be kire mo amma hu die Nyankopɔn e ma mu aye nanso ebe na be kire se wo mpa ye na wo boye no Awurade wa nsum ha sei okan wiye no mada nanka obenya nsa na me da nanka me ntema ni biu ye beba nanka me funu da nanka na nsa ye nanso oda ya no obofo obenya ne no obeso wonsi yesi ma wu. Amen. Nyankopɔn se onye debe me ma wu because oda ya no se ni panka oda nanka obo mpa ye so nka ni ne beti wo fan nanso ase no ibenya ne no biade no ebre no everybody allocate no everybody locate no obofo no Nyankopɔn so mani ba bia no wo Nyankopɔn ebe hye no ni ba bia onipa bia ye wo ye ni asum Nyankopɔn yiye no be Nyankopɔn pese ye tena no na ohyira ye no die opese yakoma na ye no na ogina so ede animunyam bi ma ye no so oba na mo se yakoma no ntesa no a odi nsa le besa akọ o locate Elijah bi owo no de bia ne bre no na osore ye na odidi ye no enikum sa si nsu bi ewu no sada o pese ngo bewu so obo mpaye Elijah mpaye so de Nyankopɔn tie pa afi enchene sanyumiro sani ya sa bomo ne bi na esa de aduane ne nchenam na ya sa de abene so ne didi na fi ekwa no wa ma pa wo de asema ka kire no ese de ebe ekwa na e wala ma wo to wa besa wuwu no nya nwi wate ekwa na e wa ma pa ya ma ne mo ye bia o o ka ba ya bo no o sore so o kwa no kwai. Amen. Ndi ase no Elijah ne mpa abo no ebre na kire se Nyankopɔn ntie ana se Nyankopɔn ka kyense wontie ebre o sema na o se munyina nkade be na nkento no ha ne so the petition na o de ko Nyankopɔn nsom abadi anyi antom se one obesum empa abo no Elijah bo nya se Elijah ntrentra o enya se won tene ama ne mpa abo nya strong ntia ne mum Nyankopɔn ni me se o makwai ma Elijah owu se si ya na onu Nyankopɔn source na efi onu awurade ni wuo no Nyankopɔn ni mu enima evans onim source no onim ase efi no enema bebre ho a aka o de Elijah ebaye nti onu Nyankopɔn onya ni mu nyam me ha no nso Elijah de bibi kan no ne se sa ewuo no a Onyankopɔn Elijah ebo ho mpa den se wongu obi so bo mpa se mu wongu obi so bo mpa den nso wongu
obi wo dem ase obo mpa de ne se nyame nkuno o ma ya de eda no so nkuno obi so obo mpa ya se nyankopon ma ne de be onwu Elijah so owu a se nyankopon eje ne nkwa efiri ho a maka se one en se nyankopon ni mu nyam ebi se na onyankopon no ne sesei mu no onyankopon plans mu no na obefa Elijah efrasasi we so a o ma ne enhunu owugo but as at that time no a na Elijah oni nyankopon communicate no na bia na onyankopon ma na nya aware so obefa no e de nakọ enko mo sa mpa ye no praise the Lord ade bo wuni mu a obohu se na obesi nyankopon akasa se ye kyerɛkyerɛ mu afi mo ko nyankopon ni mu a mo mo se de mo esi amama ko nyankopon ni mu asi afa ye se de edi kan no se nyankopon ko Elijah awade menya ni mu nyamu ana de ntia onya ni mu nyam na ye kyerɛkyerɛ mu de nyankopon Elijah no ne da akye ohunu se da akye no Oma Elijah nka owu ohwe obefa na firi asase we so na ode nakọ sabe no nya nso ye edi na Elijah nso onya we ma akono no ne sa ni mu nyam se bi wona ni mo wonim afi eno da nche nso a na Elijah nka sa nso na nyankopon epese osi obi odiifo esi na nan mu eno nso onya nya we eno nso na abade ni se da ache obesra Elisha esi na nan mu diifo ansana wafano ayede bay munyina akọ enti na yesa nyankopon nim se owonwa bebre nu ade odiifo no eye ansa nanso na odiifo no na onim njese Elijah nim bibia njese oye odiifo no nim bibia oye limited so onim bibia dia then he is God but Elijah cannot be owned to me nyankopon amen die onipa nim bia no onyankopon na mani hunu me mfa saa ni monyam no mawurade de nipa bia se da wotie bia wa brabo mu bia no onyankopon na epaja nipa endi ese na enema nyina na Elijah di na onim no onim di Elijah nyankopon fa na ko ya mu nyina enka be se ni monyam ana nyankopon antie ni mpa ya bon mu afa se mu ahunu afa se ye be fa na ko no ehun onya nyi se abonkwasi ampa ebe pa pa o pa ide abonkwasi ampa ye pa wa hwe se ne me na ye child wo pa be fa me akọ na me bom pa ye se mingu na me ka se bibi wo ha ampa ye wo ha later na be us ampa ye pa na nka ni se nka bo sa ampa ye wi se nyankopon kwa wo ye ma me na nka nye no sa me no ko bu nyankopon ni mutia enso nyankopon no o nyansafo awurade wa dwene pa amen very good ananga munua anko onka saa na asorofo mo ha sei anko onka saa charlotte abesuo angels mo edom na eba na ohwe ni munyam we pa na akoda bia bia ase akogu se manemu oba bia tuni esu no Jezebel epeneko no anema bebre ho nyankopon ma yenya awo ya mo nto ebu asmate ha sei empire na nyankopon ansa no ni yie ntira enti empire buo na wo bona hu mo ya ma ebu ho a wo yie ntira uyen na so wodi ya enya de ne me say uja abo hwe nyankopon anim na ebre no na ebe kire afi okogina ho no a okasa ma Jordan mu pa no yeah this is the power of God and so nku obegu hwe jan okasa na Jordan mu apai no wo okọ nyama bebre no nyankopon de ne yeye and so srema no say ebade menye nche meja no he do keka menye nche meja no menye nche Abraham no menye nche Samuel no Moses nyina ne Aaron no mpanimfo ba nyina ana me bere saa na so na animonyam bi e wo nanim animonyam bi wo ye anim amen ebade nko na animonyam a wo anim ate ebade onim animonyam a e wo bi anim obaye na di ama no ebade odwene ye ho paa de me ka bi wo no se bibia e fa ye ho ade bia e fa ye ho ho mfa mu o hunam mfa mu o e ho hia Awurade o wo ye ne banko ade enya ho ne ma Nyankopon ehun hia no mawo but hono mfamu ne me wo kwa ehun hia kwa eduru bi a se yade bi kura da wo so na se yade no betima hawa ma wadwe nyina kura betima se ho ho pe ma na honam ye mre me gina mani ma me kasa kire mu yi me nipa bi ehun hia Awurade se wuti e ga wo ga kasa kura kasa ho be ya oden ho de enko pe ho de enko po honam so ma ye week me nko obaye dai utu na ona enko bio obeso kasa nso ntimi nkasa honam se ma ye week enti de fa ye ho no ehun hia Awurade
honhom fam o honam fam o ɛho hia Awurade. Amen. Na de ba ko a ehia ne sɛ Elijah sɛ enam Nyankopɔn so ɛma ne wu a ɛnyɛ bɔne ka nyɛ bɔne o ne mo sɛ ɔno ara sɛ obekum ne ho a ɛyɛ bɔne anaasɛ ɛyɛ papa sɛ na sɛ nkɔ ne sɛ owuo bi ayɛ owuo ɔda bi da anyɛ saa owuo bi ayɛ owuo but owuo bi yɛ owuo bi ayɛ owuo me nka sɛ owuo bi ayɛ owuo sɛ mo te aseɛ owuo bi yɛ ɔsɛe ha na pɛ sɛ mekyerɛ mo owuo bi ayɛ owuo bi ɛkyerɛ sɛ owuo bi yɛ ɔsɛe ɔno ara sɛ obekum ne ho sɛ nka obetumi akum ne ho na nka ɔda bi die ne nyinaa sɛ mawu nanso onyaadwene sɛ no okum ne ho a ɛnɛma bi wɔ de Onyankopɔn ɛna ebetumi ayɛ ne wɔyɛ ho ha sɛ deɛ nipa sɛ na afei mo nya picture ne ho sɛ empaye bi wɔ hɔ a ɛbrɛ na ɛbɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛnti ɔba wo de Nyankopɔn ɛbrɛ na ɛbɛkyerɛ mpagya mo nsa ma mehwɛ afei de mo nyinaa mo hu saa de no mu very good yɛhwɛ other side bi nka wo nso yɛhwɛ Moses nso ɔno nso ne mpaye a ɔbɔ ne Nyankopɔn ne kasa sɛ empaye wi ɛne me nkasa saa asɛm ho bio saa asɛm ɛne me nkasa wɔ ho bio afei de adɔnso nti ɛno nso wɔ hɔ ɛne onya yi kyerɛ ɛne nyame asɛm baa ne nkyɛn ɛno nso yɛmie Bible no yɛhwɛ deɛ ɛwɔ Deuteronomy chapter 3 23 to 27 ne obi yɛmie Bible no yɛhwɛ hɔ Deuteronomy chapter 3 na afei yɛhwɛ deɛ ɛnwoma kronkron no nso ɛka ne nsua biribi ɛmfiri mu ɛtumi aboa yɛn obi yɛmie Bible no nkɔ kenkan chapter 3 verse 23 to 27 mamenkan kɔmani kakraa bi wɔ se na mesrɛ Awurade saa berɛ no sɛ Awurade Nyankopɔn wo na wafiri aseɛ de wo kɛseyɛ ɛne wo nsa a ɛyɛ den akyerɛ wakoa na onyame bɛn ɛna wɔ soro anaa asase so a obetumi ayɛ onyuma ɛne ɛwomaniniye yi ebie mesrɛ wo na mentwa nkɔhwɛ asase pa a ɛwɔ Jordan agya no de pɔ fɛɛfɛ no ɛne Lebanon mo na dɛsɛ deɛ no wɔne ho na yɛkasa yi yɛntoa so nanso mu nti Awurade faa m'abufuo no wantie me na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ ɛdɔɔso ma wo ɛnkɔso ne me nkasa asɛm ho bio saa asɛm yi ɛne me ni ho nkɔmmɔ bio praise him na afei yɛntoa so wɔ se forokɔ Pisga na ma w'ani so ɛhwɛ atɔyɛ ɛne atifi fam ɛne anaafoɔ ne apuɔyɛ na fo w'ani hwɛ Yordan yi deɛ wodi entwa ɔse Yordan yi deɛ wonyɛ dɛ bɛn mo nyinaa ontwa mote aseɛ Mose ne Nyankopɔn kasae sɛ Awurade asase na ɔde yɛbɛkɔ no ne hɔ no Nyankopɔn yɛsɛ Nyankopɔn de yɛbɛkɔ no hɔ foo bepɔ bi wɔ hɔ paa ne sɛ wɔ sitie no bɔ mpa yɛ so Awurade wodeɛ me so ma memfa me nan nkɔsi kei na asase so wodeɛ mebɛsɛ mede me nan kɔhunu afei no opportunity bi ama no ɔne Nyankopɔn kasa afei Nyankopɔn ka kyerɛ Mose sɛ saa asɛm yɛ ɛmmɔ so bio ɛne me nkasa bio saa asɛm ho bio ɛmfa saa asɛm mmanim bio atwam amen mo nyinaa mpaabɔ Nyankopɔn tie ana woyɛ ɛbrɛ na ɔde bɛhu anaasɛ woyɛ aka kyerɛ ne pɛn mo nyinaa mo sɛ deɛ ɛndɛn yɛaka kyerɛ ne pɛn nti Mose mpae no ɔbɔtoatoa so ɔka nsɛm bebree akɛseɛ ɔde aka ho Nyankopɔn ka Moses asɛm yi afei deɛ ma wɔnyɛ wo last ma saa asɛm yi ɛnyɛ wo last ɛmmɔ so bio wɔ m'anim ɛmfa saa asɛm yi ɛmma m'anim bio sɛ ma memfa me nan nkɔsi hɔ no ma wo ntwa Jordan no me na tumi wɔ me ma wo ntwa the only thing mɛyɛ ma wɔ ano sɛ kɔgyina bepɔ tenten wei so na fa w'ani hwɛ na wɔn adeɛ ɛnsi hɔ amen wawie ɛyɛ simple no ka yɛn sɛ Joshua ɛna ɔde ɔmaa no ɛbɛkorɔ na wodeɛ sɛ asɛe no mpaabɔ bi wɔ ho bɔ a Onyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ ɛmmɔ bio ɛntoa so mmɔ bio a na de food support si ɛno ano no anaa ɛsɛ nka Mose toa so ara hu papapapapapa wɔ sɛ ayɛ yie afei deɛ adɔɔso no afei deɛ ɛyɛ ɛnka bio wɔ m'anim baabi atumi wɔ no
yenye etine emmo san asem so bio emmo so bio ma we nya last eno ano no wa wie ha se nyese Moses ntrentrawo anya se dia Moses mpa yenya strong ntira there bi nemom onyankopɔn hu se one o ma Moses ekwo ha ense ono ni muonyam onyankopɔn ne plans mu no na o ka Bible no a na o se Joshua o de Jordan no da ho nika no o ma Joshua akogina anim ho na Joshua kasa na emu apai na o de apagya Joshua aya ne kase ono ni hyemu no o de sane mu nyam hyɛ na ma Joshua eni sɛ onyankopɔn de sane mu nyam hyɛ na ma Joshua de a onyankopɔn wa ne hyɛ nyina ya de bɛ awie a wo se daachi bia no ɛna me de bɛ Joshua kase o tekidi leadership no na uuni ho na me de wo de wakyigya ne wie a saa de we ɛna me de bɛ na kase pa yi ɛwɔ ɔman ne nyinaa ani so enti onyankopɔn ama Moses antwa Jordan ko obetwa Jordan de a enka saa ni munyam hyɛ no ka befa Moses so because ometwa no omakɔ ti o sɛ miracle so yɛ adwuma na saa miracle no ɛfa Moses so onyankopɔn da bi me bɛ sɛ saa miracle we de ɛfa Joshua so enti ɛne me nkasa bio na wie period full stop amen na sɛ ɛse ka Moses na ebia onyankopɔn sɛ ma ɔne nkasa saa asɛm hu bi wɔ no afei Moses saa ne Nyankopɔn kasa hu ɛnyɛ ne die ɛnyɛ obuo ɛnyɛ suro ahene mu ahene ɛna wɔnyɛ n'anim adom wonim sɛ deɛ ɔteɛ paa asase a wogyina so no ne dia obetumi akreti thousands of Moses obetumi akreti thousands of Moses but one kreti wɔnyɛ n'anim adom ɔse asɛm yi ɛne me nkasa bi wɔ ho na wo saa kɔ ne Nyankopɔn akasa wɔ ho bio afei ebia no opportunity bi aba na fa wopɛ sɛ o saa de asɛm no ewura mu hu yɛse sɛ Mose de saa asɛm no kɔ Nyankopɔn nim bio a ɛyɛ ne ntiabuo ɛnyɛ ne die na afei nso wɔsɔ Nyankopɔn ahwɛ Awurade yɛn nsɔ ne nhwɛ o adafo mo hwɛ ne yie o nsɛm a yɛka kyerɛ mom obiara pɔna wɔde ama sɛ ɛsi yɛ amen asɛm no ɛsiesie mo asɛm no ɛyɛ bibi ma mo ɛbie mu ani ɛma mo hu sɛ ɛbɛsi approach Onyankopɔn ti asɛe no tumi a Mose hyɛ aseɛ no wakasa asa Awurade yɛn nsɔ ne nhwɛ o sɛ Moses afei deɛ Mose bɛsɛ oni Nyankopɔn ɛho hihia no ti afei ɔbɛsɛ ɔsan abɔ so bio Nyankopɔn anim a yɛse ɛnyɛ obuo ɛyɛ nsɔhwɛ Awurade sɛ watwerɛ Bible mu sɛ ɛnsɔ Awurade wo Nyankopɔn ɛnhwɛ na mmom Awurade deɛ ɔbɛtumi asɔ yɛ ahwɛ Awurade deɛ mo nyinaa mɛsɛ Nyankopɔn bɛtumi asɔ hɛ ahwɛ ɔbɛtumi asɔ yɛ ahwɛ ɔbɛtumi asɔ mo ahwɛ na mo deɛ mo ni kwan sɛ mo sɔ Awurade hwɛ ɔwɔ tumi sɛ even John the Baptist kura ne ɔmba saa so nipa ni kwan sɛ ɔmo so John hwɛ ɔmo ni nipa ni kwan sɛ mekɔsɔ John ahwɛ ɛyɛ musuo ni bɔne kɛseɛ paa ma John bɛtumi aso nipa hwɛ ɛndeɛ menka ho asɛm Onyankopɔn yɛn nsɔ ne nhwɛ na John kura yɛn nsɔ ne nhwɛ a na nka mpɛ sɛ Onyankopɔn pɛɛ mu no a sɛ yɛkɔsɔ Awurade ahwɛ moma yɛn nso Onyankopɔn amen ɛnyɛ sɛ bi a afei deɛ Mose wabɛn Nyankopɔn ti afei suro ɛne ne die no ɛsɛ sɛ ɔde ma Nyankopɔn no ɛni hɔ ehu paa sɛ afei obu hɔ a na nka wabɛn Moses ɛdi ebia no ɔwɔ tirikyiri no na suro ne fɛreɛ bi ne obuo bi ɔde ma no afei deɛ ɔbɛn no a na afei deɛ ne suro ne so ate ɛyɛ musuo ehu papapapa ma nipa ehu yie papapapa sɛ afei nipa no bɛn Nyankopɔn no afei ɔwɔ tirikyiri no na ne ho suro no yɛ kɛseɛ na ne ho no yɛ kɛse na ɛne die no ɔkasa ne ho popɔ paa bara afei deɛ wɔbɛn Nyankopɔn no afei deɛ ɛne die no so ate Awurade bɛku Moses ɔbɛku ne ntam koraa nti sɛ yɛbɛn Nyankopɔn a yɛhwɛ ne yie paa saa yɛse yɛbɛn Nyankopɔn no
Samra no kwa na afi na ne husuo no eye kase ne monya sa afi ye ben no se de ewiase kan se ye se familiarity breeds contempt. That's how the wiase for come as obi no na fa asa dia ka eni die bi ne na ebi na eso ote hu se Onyankopɔn ma ho kwa se ye men no Yesu be wiase me o mani pa kwa se ye men no na fa ye ben no afi eni die se de ma no enya opportunity e ben no afi de eso ote dia e de sa men no a to adaka si wo amen huhum famu na famu to adaka si wo amen. And very careful na erade ye ben no a dodo na ye ben no dodo no anya se bi Nyankopɔn se Yesu kura na so obo wa na so dodo bi na so akobo no ko se Yesu bo ana Yesu bo obo udinwe ti wo so dodo bi na so kobo Yesu dinwe na papa kura no o papa bo dinwe na so kobo papa dinwe o maame a o wo no woni ne tenten kura ye pe no obo udinwe afi so onye maame tenten ye pe o kura bi kura na wa che o papa. And so what's our power? Yes, sir. Now, many a pep. And you're very careful. Until me, so I didn't hear what the catch on you said, and so I didn't hear what it. Young Paul can run no. Minimum said, Obi, what I say, be Hona send me against that man. Very good. And the Yamia said, Mammy and Chairman, in fact, we chat to Jeremiah, so intercession. If you are Ubuano, or call Yamini Pebi and say, we empire. Do be a department me call obi a ozu se say ni pa ne ben Nyankopɔn mo more chance no be Nyankopɔn ti obetime ayi odi mama no ti ba no so ekɔ ni pa ne nkyɛn sɛ awurade mfa ne nsa ento no so wɔ na abrabɔ bi ho na onye no wɔ na abrabɔ mu na sɛ nipa no eni ma no ɛyɛ biblical entwa mu na so ade ba ko mu o ka Jeremia ngoma no Jeremia mo ntwa Jeremia chapter 14 verse 11 ɛbade ka Jeremia sɛ Israel for omodi adesedi de ekoto awurade anim na ade no mekoye no na saa me na ensuo kura nto asase ne so na ho kire kasi aba ti omo ko se Jeremia omo mpaye ma wo omo na awurade ehu ommobo awurade ka Jeremia gato anu minzom omo ho asama ode aba no asam de ko heaven na so yango pon se no mo ya no nso anya se Jeremia mpa abo no anko ba bia asam de onyango pon Jeremia o man na so wa na duru heaven na so Onyankopɔn ka kyerɛ Jeremia sɛ enkonfo na obɔ mpae ma mintie o mpae bɔ yemie ba ma hale kra bi wo de montrɛ Jeremia 14 11 and 12 na for yes and Jeremia 15 verse 1 na menka 15 verse 1 na entime mo na yemfa asɛm emra na wieye yenka ho obi ya mi ma bɔ no na o ka ya Onyankopɔn ka kyerɛ Jeremia sɛ ja wo ho mpae bɔ a wo bɔ no na yenhwɛ na o se na otoa so o se na Awurade ka kyerɛ me sɛ Mose ne Samuel mpo begina manimu a me kra erenkɔ ɔman yi enso ma wɔn firi manim enko amen sala bade kai o so otoa so bo hu sɛ o se Jeremia wo ya makoa o ma bo wanim o de o muso frɛ ba manim asama kan de mate aduru manim aba heaven what di so o ma de sɛ de no wanka sɛ me bɔ mpaya ma no wonya nto wa ya de sana me hwehwɛ sɛ woyɛ ode o mo asama ba manim na nso nkrɔfo na de o mo asama ba manim mintie wo mo reasons Onyankopɔn ma reasons mintie wo mo nempo wo de wo kan san nkrɔfo yi edi Mose mpo ene Samuel kora ba manim a ma mintie peka sɛ ene na asɛm na yehu ɔhene bi de wasam ɔhene ade wo gya atoa bi ɛkɔ baabi na gya atoa ne yɛn so mu de yɛn tiame de ɔbɛyɛ dɛ tiame ɔhene tiame ɛna ɔkɔka hɔ no ɔhene pɛmu mu akwa yɛn so Mose kura no Moses ne Samuel ɔmo odimafo kɛseɛ paa yie paa ɔmo odimafo paa edima Israel Nyankopɔn se sɛsi Mose kura begyina manim sɛ ɔbɛgya atoa ama nkrɔfo ya ɔmo kura mintie na wɔn de wogye ni adeɛ ɛna to bo ase tani Nyankopɔn kan yo ni nyinaa ne sɛ nipa wɔ trouble mu a ɔkɔhu Nyame nipa na ɛnyɛ mfomso sɛ ɔnsrɛ Awurade ɛma no na Onyankopɔn ehumɔborɔ ɛmra no so perfect na so ade baako wɔ mu ne sɛ obi bɔ mpaye adi ama wo a na wo so o yɛ diɛyɛ ɛwɔ Awurade ani so na ama na di mu ɛno we a simple thing
Sa wo konya mi nipa bi enim se nya mi nipa. Bo Awurade Onyankopɔn mpa ye mame. Na me wo trouble mu na Awurade Onyankopɔn no wonye me onhu me mbɔ no wonye me. Emfiri mama ne hu mu eye bebele ka. Ususu se sa nipa ne ma ne so Onyankopɔn ni ema wo wa. Awurade behu mbɔ. Na Onyankopɔn so nipa ne so won se ti nipa ne bɔ mpa ye no ano na Awurade ate. Ba wo bɔ mpa ye ma wo no so no Onyankopɔn locate wo no se na osi hu wo. Edi ebasa no on se ye ma ya akoma no ene ye no etene Onyankopɔn na fe ye se na adimu. Amen. Edi yes Onyankopɔn antie Jeremia na Jeremia wantene ntra na no ne mpa abɔ na emra na no oye week ntra na mpa abɔ de ekɔe na nipa no Onyankopɔn ye de ama no no so no mentie no ga to na minsom wo de wo kura na se de kɔ minsom na se otumfo edi ga to bi kɔ baabi ne ya nsomu a na otumfo he nkwa wo mi ni ba de woni mu onyam sana se me kae me seremo ti se ye di mamo na obi bɔ mpaye ema wo a ye de etene ye de ye Onyankopɔn anim na amanyankopɔn so edi basaka sie edi ahoɔden ka sie etimi agye fi ɔhaw mu. Amen. Ye be sorry ti de me ka kyerɛ mo anan sɛ wo de wo bɔ mpaye a enya gini me sɛ ɛbɛba na ayema gidi sɛ mpa abɔ no ɛbɛba sa ama dia na ne bere twam dia na ade behunu na expect sɛ ɛbɛtwam mun hia aspiring prayer na so ɛwɔ hɔ. Amen. Asɔre fo mo ho sɛ ɛne ɛbɛsɔre ne abɔ mpaye ne asɛ Nyankopɔn ti ɛwɔ sɛ yɛ mpa abɔ no ɛyɛ ne ma kɛse akɛse. Ɛbade sɛ ɛne me nkasa wa saa asɛm no bio mfa saa asɛm no manim bio onya ka di a wo sremade a ɛnyɛ hu sɛ sremade wo yɛ hu sɛ sremade a mempɛ mentie yɛbɛba so na mebo a mpaabɔ a ɛyɛ Nyankopɔn akyiwade maka sɛ yɛmienu deɛ ntia mpaabɔ no ama no baako deɛ nipa na wɔbɔ mpaeɛ no ne ho nte ɛna baako nso ne ho te but biribi nti na Nyankopɔn wanyɛ mama yɛn sɔre Christopher mama yɛn mmere paa na yɛbɛn Nyankopɔn no ne yɛde suro na yɛbɛn no o yɛsɛ afei yɛbɛn Nyankopɔn afei deɛ onyame nsɛm afei deɛ yɛsɛm afei ehu bi na ɛwɔ yɛn mu ne suro bi ɛwɔ yɛn mu no afei deɛ ɛso te ehu paa abade hu yɛn mmɔbɔ please Nyankopɔn de wo hyɛ tumi bi ase a saa tumi no bɔ mmɔden sɛ wode ani die ne obu a ɛsɛ bia ɛma saa tumi no a Nyankopɔn de wahyɛ aseɛ no na enkoya nyene sɛ mabɛyɛ saa tumi no afei deɛ mabɛyɛ saa tumi no deɛ ehu ne suro bi ne ahopo bi ne nka ɛwɔ mi mu no afei deɛ ɛso tia ɛne hwɛ yie ɛne na wa prepare sɛ Nyankopɔn ɛnkyɛ ne nsa bɛba wo so ne mo yɛ hia Nyame adom. Amen. Nsi trase asafo Yehowa yɛde na ase ɛma wo ne nsɛm pa a waka kyerɛ yɛ ɛbade wo dɔ yɛn ntina wo bie ntasɛm wo nyinaa so kyerɛ yɛ kɔsi yɛ bɛn dodo na yɛ bɛn wo no na wo man adwene na wo man adwene nyansa a ɛbade yɛ ho betimi ateɛ ɛbade yɛ wo nyama bebre ho a yɛ hia firi wo nkyɛn enim sɛ wasɛm abayi wo bɛkɔ so ahu yɛ mɔbɔ na abɛboa yɛn so yɛda wo asɛ wɔte yɛ mpa yɛbɔ ɛwɔ Yesu din mu. Amen.